Jack, ade a wopɛ no na wopɛ memfa ni agorɔ hwɛ mebɛtena se ama wɔtete amanigye so kewuo daba bia na madi awerɛhoɔ ɛso ne suo ɛnkyɛe so no wuo so de mekɔ daabida kewuo ɛbɛhyɛ me ho a magye mani sɛnea mepɛ mefa wɔdɔ no nkɔdi agorɔ kewu gyae adigye medɔfo ba sika ne ba mefrɛ wo yɛbɛgye yɛni yɛbɛkɔ kɔdi bi Jack no wabro na wɔkɔkɔ ma meka nsrɛ mene ma adi asi a ahorosie nku a megye mani a aya na mepakere metɔ mu a kewuo yɛ na meti mu adwene nyinara sɛ guy ɔte sɛ mete heaven meni saa dedɛdɛ no ɛwɔ mmaa ne nkyɛn memfa ni agorɔ mebɔ me wife ho ka Jack odura nnwomene so a mete ne te adwoataa mafuru yɛ pampi a akɔda ne bɛba kewuo memuhu sɛ mehwɛ no wɔ Jack mesi ni wabro na wakɔkɔ miana media ɛna megye mani ɛyɛ wo yɛ a kɔna kɔpɛ ba bi da ɛndwene me ho na wodwene me ho a woanhwe yɛ wadwene bɛtumi abom kewu ma menka nkyerɛ ɛndwom bɛyɛ da a na ɛfiri trumpet no dondom bɛyɛ dɛ nso a na ɛfiri Jack ma menka nkyerɛ ɛmɛra me ne me dɔfo hyiaeɛ no ɛkɔmmɔdɛ yɛdi agorɔ yɛdi nkɔbɔk odura anadwo di a ayɛ ne yɛte ne kyɛ fisade dede bi ya na ɔwɔ ne nkyɛn mefa ni agorɔ adeɛ kyɛn dɔba metua ma meti kuma Jack mesonoma yɛ na menhu no metiri ma yɛ kunku mepatre metɔ ma mu a mayɛ dwodwo ntie ɛma deɛ ɔmo sa ne nam ho a makae sɛ Yesu Kristo ne wuo no saa na ɔsi ne siw no kewu yɛ na makae na mani agye sɛ wobɛwuyɛ matɔ me aboɔdene kewu saa yɛ nɔkɔrɛ anigye nankasa mehunu sɛ ɛwɔ mmaa nkyɛn mefa ni agorɔ mekorɔkorɔ ma megyegye mma so maame ne papa agorɔ mudi ya me ba asase so no mefa gye okuda wosesɛ nkɔra ne a wote yɛ na wokeka ne awuru yɛ na akeka kewu osato bi so a ne a wodɔ na yɛ wakoma wotɔfe anka bɛhunu sɛ weideɛ wote heaven Jack Adam bisae wotwede afɔ nyankopɔn ɔyi ne fe mpadeɛ wafa mo no atimɔdene ne tim bɛyɛ ne dɛɛdɛɛ ɛmɛra wɔbɔturo mu no ɔbaa ne ka asɛm no wayɛ gyimigyimi kwadonto